papa mache ya me de ahode wo ho anyame Adom ye ho ye de nyame ase papa Boaz CJ eye ena de bi ye na ena de o ka se anyame nyini da o ka se nya dikitre yem Boaz wa fa no mako ba na dem ye o chen English commissioner wo go coast bi ni kitre yem CJ awo kakra awo mo ntie wo se ye ma aja ye di bi kuru widie no so kakra nti we no ya wo na me protect e se bia osum na adu wo se me na to na kita we se ya huta ye bizabra go fino ngan chiro ba bi na shi mi twa me nkure ntwa eweye mi so so me ho kita nsa hwe no wan gobokro no na aka kakra bi na kita unse twem na osana eba osana ye time for harvest bebu so o kina nko aduane bebu e wan kita unsa na kobokro no a esewa aso be shi e bedru se aduane bebu na odam was then you see masam edikan akra na no bi bisa ma asembi se ebrebe na yakasa madi ho yawo Doctors free East Legon madi ho yawo kasakwa na minzu se wodi we bedimi na minzu se ade amedi mani to so se obabo ameno obedimi hwammo eti oyi yawo ewo mimu disappointment pain oyi yawo ewo mimu na sa oyi yawo na ewo mimu no wunti ena mi dis sa yawo nti medi wo ho yawo bribia wo ye ya na menhwe kwan kura sa obeye bribia wanya na mehwe kwan pa sa obeye na either way akwatia minti midi ya ubi I'm grieving na ya na midi no nti medi wo ho ya kasa ko na sɛdeɛ wa ma me nkyeremu na ne ebrebe na kan kasa mu yebetima ka ana betima ka kyerɛ obi sɛ madi ne ho yawo ana obi betima ka sɛ wadi me ho yawo bra sa hwamodie na ba sa bra wa ma mensa si fom bra wa ma abufuo bi aba ba hye me mu ɛna metima ka sɛ madi ho yawo eti mi tu kwan mafuo ya medigya wo sɛ hwema mi wanhwɛ ma afuo no ho afu ma emu no ba ya sɛ kra sɛnea me ne uti di o ma di ho yawo ba kun so ye asɛm ba ko amete yɛsɛ ahwenipa nkasa ebrebe na kan mu yebetima yusu sa asɛm no ana sa asɛmfo no dia ka asɛm ɛno so ye kasa kwa anka sa ahwene de ni ano enye nipa tafra che nya aboa kra na waye dide na no kwase ba ho ne sɛ ahwene se nya yedigu yensa ye nan ana sɛ sɛbe aduasa ye nua ma no masen mu mpani ahwe ahunu sɛ nia eye papa no ka bom kra enye didi te sɛ nia enye papa no ye nkwada no na ye retutu ye se Abisinia ade bi e bekasa Abisinia no na tafrache na ye China sabra na Abisinia ne ma na se China ne ma na enye papa eni minim se China ne ma na adane ayi ya abrabom nsoso wo de baba tutu abrabom a obi a oyodeyefo obi a oye nipa sebe aduasa titru bi no mu ne ade okari ni kasa ansa na wakasa okari ni niema ansa na ode niye bi suban bi ababeto abonten rabble rouser won wa yede bebre ni pempi na ya na sebe wo mu nhyada nyeduru sa CJ what silence is golden okay Indeed, Omamota silent in most cases, no. They are solid and more golden. Rabble rousers. Obakasa baby. Edru say yenkodi jumana jumati true audi. Okay. Then yeah, last one. Na CJ boy na diakro gem from abu. CJ say na was tiase na kan kasa mu no. Di enti na kasa asem. Boaz. O se yo betwa obicha oye ntwene hali me madwene kyerɛ me sɛ ɛkasafa kroye ho ɛkasafa kroye ho sɛnea yɛtimi ka sɛ praye uyi baako a
ebu wo ka bom a embo no megidi sɛ wokoto kwaye brentu sɛ wo ho na mframa na mu a esan sɛ ndua hodo a wo mu ne dɔɔso no nti wo mu timi gye mframa no enso kwaye dua baako na si hɔ a mframa bɔ no a na etuda o sije wa be se meka wa bintu Ada akura ntimi ama sije be my program. Obe you. Obe deliver. Sije ni Boaz nkwa betimi aye. Sɛdeɛ ye kano ni Sɛdeɛ ye kano ni ye fa sɛ da ma right si Ohene ne Jagri Boaz ama be so yasene ma ye de sɛdeɛ kano ni